Yeah, it's for one of the sad stories I popped up not long ago was about this young man in the let's say in the ages of 30, 40 thereon. Ni Jumeza was in there, he was being vocal about developmental challenges in Ghana now or Ejura in the Asante region. Now this letter I went to do was one of the letters what is sent as a warning to stop whatever he was doing. Now after the letter known some unknown people they came attacking this young man, and this is what happened to him. What bro now just say he incurred a lot of injuries. Obi Rasta now at least they have to take all her his hair no so now other hospital receiving treatment. But as we hear this afternoon, which say the man or the man is dead. The young man is dead. Because of that beating. Now, what exactly transpired? Azana Muhammad Ibrahim Ayefano Macho Jumeza knows on let's all watch. Oh. Good morning. The Michelle Bibia Wuti Michelle. Where the Yajra. A munipa a friend Kaaka. And the Ancasano among for the frame and I say, we do not always say frame Macho no. Macho no a Macho by key, full name no. A Macho by key. Macho by key no as a trend say. I'm no Macho. Nipa Ibia. Uhuna nipa kiti. And so I say, see the anon kwan ekondia metumi kumbi ena akweze samre die e ya no ne de ko ntina ma mesumanya hondi bia mesumitimi di kasabi kenye sa ka mene hwan na macho a wo hu se ya twura na asa bibisa no macho no full name ne macho mbaki asikire ne se macho anu macho sikire no na be die san ka meka se we die me memre because amre emra ye de ya no na eko ye de ya no na ekasa ana misi o se de na no eko samre dia e wo se misi me ma medin no eye na dwuma nti na meso ma sori a meso mi kikabi ana mi ka ne wo ho na de wo ho ne se ana ase de meti ye ne se ensenya ye se ya kum police bi na nipa wo mo gade ye ana ase wo mo hwe ye so ana wo mo boye ho ban na ye ku no na wo a wo ye ordinary person se mi se no na wo de na kire se wo ye save simahu nti aban hwe na boa police fo no no ma wo muhia a be bo mo ho ban no na wo de ama mo se de be ya wo mo so be boye ho ban ti sa na tie police ni ho a yesu ye ni ho even do say to de bia etimi ka sem begin so wo 12 bi na so wo mo kura no enye wo pe na ya e ba ne sa nti aban hwe na boa police fo no enkane no tete no wuti to aya e bufa ka kwan no so wahu e bufa ka kwan no so a amaze se kwan no sei wahu se ha no tutu na mo hwa ha nyina mo hu se ha tutu sumehu lawo mahu mu sa ha no tutu nti nsuo no ayama ebufa yi ka kwan no so wahu ka kwan so se nsuo bufa so anye dan ase ya na beye nti ama ase no ha na tutu wahu ase ya tutu aso ye kurom finfin ba na me se ma me fa nkyere mo na amanfo se de hu si je se de be ya e benya boafo na motimi abeboa ye se ade ne nyanko deep nyanko akire no na ye na yatimi aboa because e betimi adurumire bi no ebe ye ka bibiri tina ese wo se de kire amanfo ana ede nkire mpinimfo because ebi mu ho a wo munnim se de ye kosuni ana wo munnim se hausei e wo mu kuruma ana se mu ntemu nti ne ye de afa ye de ato ye ho so se no man kiti se no ya ye de be kire ama mpinimfo hu ne ye koso eni na hasu se so hasu ya nsu no ha ya e free ha ya e free ha filling station ha chini nyina go sensu no afiri ha na abu na ebu fa ka kwan no so tini ese ya kira amanfo
Said be amusu bi hu ne yakɔ so wɔ adwira eni nam se ma me fa nkyerɛ amanfo kakra no aha sei ni nyina nsuo no yama yama wɔ ha nti ama fie na ɛwɔ wɔ ntamu ha no bi hu saa sɛ ɛsenke nsuo ɛwɔ ntamu ha nyina ano efie ɛwɔ ntamu ha nyina bi hu saa sɛ ɛsenke saa na ha sitie saa bro no nti ebinom kura tutu afiri ɔmo fie fie a ɛwɔ ntamu ha nyina no saa na tie se ma me fa nkyerɛ amanfo sɛ de bɛyɛ mpanimfo no bi hu sɛ yɛ hawni wɔn sɛ fie wei nsuo na ama fie ha sei deɛ aha na ada ne plot so sɛ baayɛ sɛ plot na da hɔ aha na nipa tu afiri ha fie ne nyinaa bubu na nipa tim na mo sɛ ne nyinaa bubu ne nyinaa bubu we no sɛ ada ne sɛ plot na deɛ wɔm ne sɛ saa ntɛmu ha sei no last nsuo tɔ wɔ ha saa nsuo ɛtɔ wɔ ha nsuo tɔ na ɛma amanfo nyinaa nsuo no kukɔ mu nyinaa dan mu ɛma tasam na ayakwa wɔn na wɔyɛ MC ɛna ɔmo nyinaa ɛkɔ park bi so yɛ wɔ park bi wɔ hɔ mala aminu hɔnom ɛna ɔmo nyinaa kɔ hɔnom kɔ bobɔ tanten sɛ yɛka ne sɛ kɔ bobɔ apata nkitikiti bi ɛma ɔmo ɛtena mu kakra ɛna wɔka sɛ obɛma ɔmo baabi borɔno foforo bi na sɛ sisi ayi sɛ dan ba community bi kura ne yɛ sisi di ama ɔmo wɔka saa na ɔmo anya ntum ɛna ɔmo ka sɛ ɔno no pɛ sɛ wɔgye plot no a ɛwɔ wɔn ntemu ha no wɔpɛ sɛ wɔgye na wɔno fa yɛ ne biribi saa tam no ɔmo de politics ɛna de wura mu ɛna ma sei ne bae nti deɛ mepa kyerɛ ne sɛ anaasɛ deɛ meyie mepa kyerɛ sɛ saa politics no ɛyɛ ama mo mfa yɛ no nwuram ɛno no ɛyɛ ɛsɛ no ɔma pii ka saa tam no ɔmo pene so yɛ deɛ wɔka yɛ no a kada sei no wei ne nyinaa ni hɔ so mahu ife no na ayɛ sɛ asenke no window no na mo hu sɛ ɛwɔ fam no window no ɛni ɛna ayɛ sɛ nsuo ɛbɛwuram no nsuo no dɔɔso a ɛtumi wuram so mahu saa na borɔ no ha no sitie efie ne pii nipa ntim efie pii nipa wontimi ntenam asi kura o matu afirim efie ha asi o matu obi ani hɔ a wɔ ha saa na borɔ no ha no sitie nti ayɛ sɛ nɔɔma nketenkete bi a ɛwɔ adwura anaa sɛ ɛha yɛn no ɛna ɛtɔ do bi a ne yɛ ne abɛtwa ne yɛde abɛkyerɛ mo yɛnhyɛ da nkɔkuro bi so nkɔtwa biribiara amɛkyerɛw deɛ wobɛhu biara wɔ ha no nyinaa yɛ adwura yɛwɔhu wɔ ha nyinaa yɛ adwura ɛna yɛtwa de akyerɛ wo saa na tie na borɔ no ha koraa na ayɛ sɛ afie koraa wei madamfo bi fie no no wei mɔfili ɔmo fie ni saa na fie no nyinaa asenke mɔfili saa na hasitie fie no nyinaa ayɛ sɛ asenke akote aso na nkuanga ha ya abota ni sɛ ma mefa nkyerɛ mo na mohu sɛ deɛ hasitie ha ne yɛ abota saa ne yɛfrɛ borɔ no ha na sɛ ka wo sika na sɛ wobɛtumi asi fie anaa wosi dan no wae no sɛ aborosan sɛ deɛ a ɛno deɛ ɛboa wo na ɛboa wo na mfo sɛ deɛ sɛ mahu ebi na ɛbubu no so wobɛyɛ ne dɛn fie no a ɛwɔ ntamu ha nyinaa ayɛ sɛ wohu a wobɛka sɛ dan blow saa na akɔyɛ yɛ wɔ ha ɛna me sɛ ɛwɔ sɛ mekyerɛ amanfoɔ kakra na obi ahu sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ adwura anaa deɛ wɔwɔ adwura nti menkɔtwa baabiara mɛkyerɛw menkɔtwa borɔno biara mɛkyerɛw ɛdeɛ nti so ama metwitwatwa saa nɔɔma sɛ de bɛyɛ mpanimfoɔ no ɛpɛ sɛ ɔmoboa na ɔmohu sɛ ahaw bi wɔ ha na ayɛ sɛ yɛ mpanimfoɔ no a ɔmodi anim no ɔmo nhyɛ da mmoa yɛ saa ɛna nɔɔma bi wɔ hɔ so na ɔmo ɛbɛka koraa ɔmo nim sɛ ɔmo bɛka kyerɛ mo koraa wonya hɔ hwee nti ɔmo nka ebi so aka ɔmo ka yɛ a ka mo bɛyɛ nti na yɛde ato yɛn ho so sɛ saa nɔɔma nketenkete anaasɛ nɔɔma yɛyɛ hu nyinaa de bɛkyerɛ mo because ebi hɔ a yɛhu sɛ yɛ ketewa so nyɛ ketewa wɔ mo hɔ nti na yɛ a ne yɛyɛ de kyerɛkyerɛ mo no ɛda bi a mo bɛhu na sɛ mmoa bi a mobɛtumi de aboa yɛn no na maboa yɛn aha yɛ abota saa na mofrɛ borɔ no ha se abota da monhwɛ wei bɛhu sɛ nsuo tɔ a ɛwura window no mu nsuo tɔ a window ni na wohwɛ no ɛne fam no saa na tie nsuo no ɛyɛ ɛta ha so mahu abota no saa na ɛfrɛ borɔ no ha no ayakɔ yɛ n'adwene sɛ kɔbi yɛ ɔmo firi ha ɛna ɔmo de politics wura mu ɔho obi sɛdeɛ ayɛ ɔho na ɛyi no nti borɔ no ha no saa na tie fie pii no koraa nipa ne nti ha pii wɔn asɔresɔre wɔ ha efie ni ɔho fie wei si
na nipa tim so se obi antim abuta no aha wo ha pa aha de nsuo tɔ a wallahi nsuo tɔ a mo brɛ usa ha de nyina mo tu amanfo tu bi enti ha so aha na adane se plot plot de nso we wo be si dan wo ha kora na ya asem enye easy ka wo de to plot o baby e boawo esene se wo be ye na ha no mo ekwan bi so a ese dam kakra ni e no mo ahye dade nate de ade akọ side and side e de be a wo be bo ho ban kakra na for still nsuo to a obia wo fie wo ben ha de a wo boa ngi se bia be kasa mi nsuo e ba me ho no so se na wo de na so ntimi kasa nsuo ma ho da wo boa nye dan nsuo bi wo refie ho ife ni na asinke awo fom no ene aye wall kitwe bi a ye atwan fie no sa no window no na mo hwe no sa no simo nti nsuo to a mo bra wa ha pa nti esere mpenimfo se mo mrem na mo meboa ye na ehia moa pa ehia moa sa ha yusu so mo ache wom mo ache na piwa no ma bi piwa ho a wo se me kire no a me kire bibia me nyesa me kire se asimesi na ye hawo ana se asimesi na ye hawo ade na ache sa hawo no ache na asa sa mre mu ne ye kasa na e ba sa mre mu ne ye kasa na ese bia wo na wudi so na obi adwene se bia wo na amanfo ne wo kasa da bi never entisa enya wo ba ye na hawo wi ba ye o da bi hawo no e wo ho dada omu nyina asese omu edi asu sese no omu ba ye sa hawo wi wo ho omu nyina omu ba ye sa hawo wi wo ho na sa mre na ese yeso ye kire se da be ayenye ne sa ye start from a sa ne ye no yenka se hawo no nyina ye omu de ana se omu ne de hawo no ba ye da bi enye omu so betoi na omu abeto no ne yeso so ye pese mpenimfu hu se hawo se ni o hawo se e wa ha nti omu hwe no omu nya maye na enye omu ne de hawo no bre ye ana se enye omu mre so na sa hawo wi ba ye da bi e ho since mean I don't know mintimi nka since panga bukura maye no na sa hawo wi wo ho panga bukura nya maye no na hawo wi wo ho ansa no so ba nti hawo wi enye omu na ye kire se de be ya mpenimfu no ebetimi aboa ye penimfo no betimi aboa ye we su ye main street no ye main street ana me kire ma de ye main street no we akwa Alhaji Kadiri aburunsan ho no no eni ye gotani ato so mo hu gota no ye gotani nsuo to a ha nyina no gota no asili gota no ha na so gota no hu bio gota no de asili asili gota no nti nchenchen na to de bi kura nsuo no to a na fa so mo hu ni pe fie nyina ha nti fie we ha se nsuo to a ne nan na ha gota no de asili gota ha mu hu se nchenchen se no nyina ye gota gota na nso nsuo no ntimi mfem because na tie abeye muma enko na tie ne roba aye muma ina misema menchira amanfo se da be ya mpenimfo ebi hu na mo bi a wase omo e de boa ye no mo aboa ye ebetima abese bi a ye mpenimfo kora mo ba ka kire mo na so na mo dwen se bi a mo boa na se ntisa ntisa mo mu hu we ne na amutimi hu se o ye simesi kire de ye no kore ntini ye kire mo no se da be ya mo bi wo wa mo bitimi aboa ye ya na mo timi aboa ye de ho no nanso police aban wo pese security ho yete tight ye kakra na wo de ma police fo no ma mo ntina barak ho no da bi amma mo ntina ba ye fie mu wo be han kura no ma han no mo tie fie mu ne bia han wo be si fie na ma mo so na sisi e wo ye area na mo wo ho wo be for police ni so na wo for police na wo tukrum ho a for police bia na wo de ne ba krum bi da bi wo adwura ne for police wo adwura wo mompon ne afa police wo mompon wo kumasi ne afa police wo kumasi ni aye ne sa sa wo ye fa police wo dwura ha sei na wo wuni nipa bonefo wo kurum ho wuni mo wuni mo na mbe se ko fa police bi wo ba bi di ni ba dwura de sa ye bi a ebinum kire ne se we aha sei ansa na police ni na akọ ne ya fini na akọ sa sei ye fire obi o mo sei informa o no na wo be fa obi informa no na sa wo fa wo nipa kro police preko no no ye adwuma wo kurum ho na aye den simahu aso ma menchire mo yakọ mala aminu honom no wo ya ye eni mo se de kwan no aye aha no nsuo no ba nsuo no eto a gota no eyama ebu faso nti mo se de aha ne kakra na aye nsuo no to ebu faso aha se no eyama ebu faso nti na ma ha se kakra no se ni nyina atutu no simahu na ani akwan ya wo de kwanga bu ho eni
fa ha se ya ko panga bo nti ha na ya ma nsuo no ya ma na ebu fa so na ebu fa si na ma ha se ni ha no nyina atututu no ina se o se kire mpenifo na mo se mu hu ne ya ko si wadwura na se mo yi bi a mo betimi aya ma ya na maboa ye aso se ya sorry bi a ben ho se de be ya obi hu se be bi a me kire eni because obi wo ho a wo tu kwan woni adwura wo tu kwan nti eni nti ne to de bi mi duru be bi a na me kire no ma bi a be ben ho se de be ya wonu bakro hu be bi wo hu ho a ro hu aha na esi mesi pa kire eni na me eni ni aso se ya mala aminu ni masallaci no eni ho na mi ka me de kire amanfo nti mede masam no ebesi ha mede bibia ase na asam so abehu se bia me ka no na bia ene wadwene mfa no nyesa na me pa kire me de nyesa na me hawo na me kire se ya wa hawo se de be ampinifo no be boa ye salamu alaikum